Hallelujah. Ɔdɔfo Nyankopɔn hyira bebree. Ɛnɛ nso yɛda Nyame a yɛtwa sɛ yɛde yɛma yɛni gye wɔ mu. Ɛno nti ne yɛka nyinaa nsa Asafo Awurade yɛda wo ase. Ɛnɛ nso na wɔtwe wode akyɛ yɛn. Wode yɛn nkwa akyɛ yɛn a, yɛnim sɛ bɛhwɛ yɛn so afa na wɔtwe yi mu. Na wɔma yɛhu w'ani onyam ne wo kɛseyɛ wɔ yɛn so yɛ panyin so. Yɛda wo ase bebree ɔdomfo. Sɛ wɔyɛ ne saa ma yɛn. Ɛwɔ Jesus Christ din mu. Afei yɛsrɛ wo nso sɛ Awurade nyɛ yɛn kra ɛne de ɛma yɛn. Mfɛ ne onyam hyɛ nso ma wo din. Ɛwɔ Jesus Christ din mu. Amen. Ɔdɔfo na mema wakɔ aba de bɛte aseɛ sɛ dwumadie yi so. Na yɛafei akenkan nsɛm no ɛfiri Luka asɛmpa ɛti 16 nkyekyɛmu 13 ɛde kɔsi 15. Luke 16:13-15. Ɔdɔfo yɛntie Awurade asɛm. Ɔse daabi akoa biara ntumi nsom Awuranom baanu. Ɛsɛ sɛ otumi fa baako na ɔtan baako. Ɔdɔ baako na ɔtan baako. Anaasɛ oyi baako na ɔpo baako nso. Na Yesu ɛkɔ so ɛka sɛ worentumi nsom Nyankopɔn na wonsom mammon. Ɛyɛ sɛ wonsom wiase, wonsom sika. Na Farisifo a na ɔmo pɛ sika na ɔmo te saa nsɛm yi ɛhyɛ ɔmo abufuw na ne ho ayɛ ɔmo ahi. Na afei ɔka kyerɛ ɔmo sɛ moyɛ ɔmo a ɔmo gye ɔmo ankasa ho tom. Asɛ obi a otumi de ne nsa si ne bo sɛ me a ne me ara. Na Yesu twe ɔmo adwene gyina so. Saa na motie wɔ nipa anim. Ba Nyankopɔn deɛ, ɔno onim mo akoma. Onyankopɔn nim akoma biara. Na nea nipa epagya ne nipa ma so no, na nipa hoahoa na nipa som no. Ɛyɛ Onyankopɔn anim akyiwadeɛ. Ɔdɔfoɔ, yɛn Nyankopɔn a yɛsom no ɔyɛ Nyame nokwafoɔ. Nti ɔka kyerɛ ne sɛ yɛrentumi nka sɛ yɛyɛ gyidifoɔ nanso yɛn nan baako si asɔredan na baako nso si abɔnten. Ɛnyɛ nea yɛde tua ano kɛkɛ. Ne mu ɛyɛ nneyɔeɛ, ɛyɛ ɛnyɛyɛ. Kristosom no yɛbɔ ho bra. Ɛno nti na Bible sɛ ɛtwa sɛ yɛso honhom aba. Ɛno na ɛdi adanseɛ sɛ Kristo te obi mu na Honhom Kronkron nso te ne mu. Ɛnyɛ nea yɛde di nipa akyi kɛkɛ. Ne mmom, anamonto a yɛnim sɛ wɔde yɛtu Kristo mu anamon. Yɛmfa yɛwerɛ ɛnhyɛ nipa mu. Ɛfisɛ nipa ɛnɛ wɔ hɔ. Nipa te sɛ ntutuo ɔkyena ne yɛwu kɔ. Nti hwan na wode wo werɛ ahyɛ ne mu? Ɛyɛ Kristo anaa yɛ nipa bi. Ɔse yɛntumi nsom Awuranom baanu anaasɛ mmienu. Yɛntumi nsom Nyankopɔn ɛne nipa anaa Nyankopɔn ɛne sika anaa ɛne wiase. Onyankopɔn na wafrɛ yɛn no, ɔyɛ nokwafo a wafrɛ yɛn. Nti sɛ obi nhyɛ daa ɛmpɛ mu ɛnto nsa mfrɛ Yesu sɛ Yesu bɛdi m'abrabɔ no so. Na di m'abrabɔ no so hene a. Na mmom ɔyɛ ne sɛ nipa bi na ɛbɛtumi agye no a. Ɛte sɛ deɛ ɔresom mammon. Ɛte sɛ deɛ ɔresom biribi a ɛbɛtwa mu akɔ. Yɛsom Nyame a ɔte aseɛ. Onyankopɔn soma ne mma anokwafo tumi fa wɔn so ɛyɛ n'adwuma. Woyɛ baako, me nso meyɛ baako, sɛ yɛagye Kristo di nko ade a. Ɔfa yɛn so ɛyɛ nea ɔno ankasa ɛpɛ. Ne mmom ɛsɛ yɛma yɛn ani ba yɛn ho so sɛ anamon bi a yɛtu biara ne yɛbɛbu ho akonta. Nti hwan na wode wo werɛ ahyɛ ne mu? Ɛhe na wobɛdi daa nkwan ne awie? Kae sɛ nipa na wode wo werɛ ahyɛ ne mu no, ɔno nso yɛ nipa te sɛ me ne wo a yɛn nyinaa bɛgyina atemmu mu. Ne mmom sɛ yɛafa Yesu a, yɛn nkasa nso yɛtumi nya abere ka Bible no, yɛnya abere bɔ mpaeɛ, yɛnya abere ne Honhom Kronkron ne nkitahodie di a, ɛneɛ na yɛgye to mprɛko pɛ sɛ yɛn nso so Onyankopɔn yɛ yɛn agya na ɔno nso hu yɛn sɛ yɛyɛ ne mma. Ɔdɔfoɔ, momma yɛnya abere ɛma Nyame, yɛnya abere ma Honhom Kronkron
Bra yɛsua n'asɛm, yɛtie n'asɛm, yɛkenkan n'asɛm. Na afei yɛgyina so abɔ mpaeɛ. Na yɛto nsa afrɛ Nyame nkronkron sɛ ɔmbɛtena yɛn mu na ɔndi abrabɔ no so hene. Ɔmmoa yɛntumi mmɔ abrabɔ foforɔ yɛn honhom abrabɔ. Yɛnto anammɔn ɛyɛ tenenee anammɔn. Onyankopɔn nhyira wo bebree. Megye di sɛ wobɛkyɛ asɛm yi ma foforɔ nso a ɔntumi nsi n'adwene pi no wɔtumi asi n'adwene pi. Momma yɛnkyɛ na yɛnka nkyerɛ yɛn ho so sɛ yɛn subscribe. Nyame nhyira wo sɛ woayɛ no saa. Nea wode ma no nso ka kyerɛ ɔno nso na ɔno nso subscribe. Yɛn nyinaa yɛmbɔ mu yɛ Nyame adwuma no ɛwɔ Yesu din mu. Amen and amen.